Any Timamufania. Yadi kind mestre say and obey Jumadia Edemeko regional minister. Na SMV Namesamba Hantem. Iti Baby do one and break coca cra. It's a mestre and anum and any penny for say. My elite, young fan chame. Next time, make sure say, made me time to see. Yadi kind Evans Kumoji. Akuapem North Municipal Chief Executive. And any day the can Yadi see idea so Mabesia and Ananium money and penny forward. It's in assembly, Mianca made me home say the new Municipal Chief Executive for Akuapem North, Mina Mijane. Na messenger so aka say Evans, my ready say, many Obibiara Baye Juma our Akuapem Antemha. Na nananom so no adwumadia aban de me abasa me bɛyɛ no anya me nkwa na bɛyɛ me ne nananom ene mpanifo ne timamfo nyina ne bɛyɛ sɛ adwuma no enti sɛ mo ho sɛ maba mo nanso ɛbɛgye advice mo adwen kyerɛ ne mo mpaebɔ a na gye sɛ adwumadia na aban de ahyɛ yɛnsa no ɛne ntia na mɛba mo hɔ ti mɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɛ adwenko na yɛabom baako ayɛ Akuapeman kɛse na aban hyehyɛ a ɛda hɔ a yɛbɛyɛ ama yɛn nkrɔfoɔ a abɛma kuro no adim adevelop no ɛne te na Evans mebae te me deɛ ma yɛ ready sɛ me ne obi biara bɛyɛ adwuma na MCE a yɛwɔ Akuapem block no me nuanom nso ayɛ busy wɔ baabi kakra enti ɛnɛ megyina mu ma ɔmo nyinaa ɛyɛ ɔkre Akuapem start ɛne nsawm adragyiri MCE for no nyinaa no Evans me na megyina mu ma wɔn yɛn nyinaa yɛdi nkyia ɛbrɛ nananom ɛne ne mpanimfoɔ na deɛ meka ne sɛ meba bosom mmienu pani meba mɛhu sɛ adwuma da hɔ papaapa mobɛhwɛ a nansan prestige anim hɔ ansa na wobɛdu Akuapem kurodua mu hɔ no na yɛade a ɛnyɛ koraa nso meba mahwɛ sɛ yɛsiesie hɔ fɛfɛ kama a sɛsei cars no tumi fa kɔba ɛsan wɔ m'adwene mu sɛ ɛyɛ cemetery road no so bɛhwɛ sɛ ɛnkyɛ bia nso yi aba fam yi no yɛbɛhwɛ saa kwan no so na yɛdi ho adwuma sɛnea ɛbɛyɛ a Saturdays a yɛde yɛkɔ hɔ akɔ siesie yɛn nkrɔfoɔ no so no ɔmanya kwampa afa so deɛ wɔ police station ha yi ɛbɛpue wɔ Dachi market na Mandela market nso ɛyɛ ade a ɛda makoma so sɛ odwirari bɛyi no so yɛbɛhwɛ sɛ saa kwan no so yɛbɛyɛ no fɛfɛɛfɛ kama ansa na odwirabere adu nananom ene ne mpanimfoɔ deɛ meka ɛne sɛ adwuma no deɛ ɛyɛ a mayɛ ready sɛ mɛyɛ na wohwɛ aban flagship programs a yɛde bɛyi ɛdɔɔso mbrɛ no ntimi nka ne nyinaa na mmom deɛ meka ne sɛ wohwɛ mbrɛ a yɛwɔ mu yi a yɛn nuanom a wɔwɔ final year ɛwɔ secondary school ɔma starte ɛtwerɛ exams nea aban Erika ne sɛ saafoɔ no nyinaa no ɔmo awie school afei deɛ yɛhia fi ɔmo nkyɛn ne sɛ saafoɔ no ɔmo kɔtwerɛ ɔmo nsɔhwɛ no a ɔmo mpaase sɛ ɔmo paase wie na ɔmo tɔ admission forms na ɔmo nya admissions a aban sɛ first year ne nyinaa no ɔmo school fees ne nyinaa wafa ho ka a ɔmo ntua hwee eti ɛdɔɔso na mmom nea mede twa to ɛka ne sɛ MCE for no nyinaa Akuapem block yaba no yɛkura nsɛm 50 packs of water mineral water and 30 crates of beer ɛna ɛho sika a yɛn nyinaa yɛde bɛka ho ama nanane ne mpanimfoɔ na wɔde adi wɔn dwuma na deɛ mede twa to ne sɛ mɛhwɛ sɛ Akuapem mu ha no me ne traditional councils nkɔmmɔdie mu anaasɛ interaction no bɛyɛ ntiawa sɛne bɛyɛ adwumadie na mabɛdi no ɛkwan bɛda hɔ ama ma yɛ ne nyinaa bɛda mo ase nyame nhyɛ obi biara